Potoko je cab na anu dan e da kwa no osu. Enti no anka onye den 8 years of joy. I didn't know no quench me. Mission na nyese na oti o mama be mu bu o. Mama ka say so be de o say me yema say mama be wi adam osum badwo. Say be onda ha mo bi o mebusa odan sika. Metia na oba e be ka chi. Na me kira o say wo so gina ba bia sika na me je che say case kura na me de ne ko we kam na ko ahemfie kase mu. Me de ne ko ma bantuma hene mu. Na se tutu kura nko lending a obetenam bi. No hu say da bia o de ni duru no ma wa he no na sa se bi kura sa dan so mo ma sa agi aka ho. No se menje kakra so bona mi ntwa so me ka we nyina che wuntia ma me ni nyina se be ma osika do be edua no be bibia correct enwumire se ma bi kakra be ma ni ma bob akubia ma pema bia da that's all me man pressure enwumire why me misraw pa me panyini bi on kan amas obadom na se enwumire mi hia no men se mi mood wo se mi mood na amas ba na me hia na sinama ba na de na boache wa mu na se itino Kofi na menya kakra wo nya problem. Aye twaso makasa. Na mi tu no go dan. Makasa. Mi tu no go dan. Wasema o kayo de. Ya jini pa kakra. Jini pa o. Ye ni pa o. Asema o kayo de. Mi pani mu we me wo ma ye nyina no me tuma me na me ko na o frɛ me e te sɛn agudi sɛn na me ko na me ba wo ba e kura de nkɔ ko be premiers eh de Edru awo so a wo se me de ache masa de sika pin so keke sa na so ba te endu pa o jini pa ho wo so pan kwase o de unye pan kwase bia keke o jini pa ho on tse de mu ana ide on tse mu nti on ti ase what the dem in few watch 8 years na sebe ebi kura sa to so pie 3 baby kura sa 6 million on free den mu keke don ko ha bi na wo je wo da ko che keke woni pa boni ni papa o oni time mother sani bia wo je no ka dem sanya me da e ofie e ofie from scan skabe man you 5,000 maybe 5,000 50 million ai adwuma be na ya mami na me wo so na me ko ba na nyeka na me fa ko ba maybe 5,000 man you 50 million yes keep pa say me what kind kwabrani 1,000 kuli 1,002 say me dis ke me de man Ministre de Demande. Ah, também eu bibi. Ministre de Demande. Também eu bibi. Ministre de Demande. Ministre de Demande. Ça. Adusika. Isso assim. Keke. Mais eu bibi. Ofa. Watch. Ofa you too much. Ofa te ka so bi super, ona e super no. Te ka so bi e ogoro. Ofa ogoro bi eni bebi awa no ogoro no. What I say? If you ran no aba. Ofa abo adwuma o. Waba. Sa. Se na no nsi o bank e gidigidi na be me fa me dama me. Oba e se odaboko. Sa. Ofa odafom. No ba na on frame adam ba ko on frame ye chira he. Ya hwe na ye hayi. Na isi akwa na na unza miyasa me ba ma twentwen so kakra. Fiura no na ka we. Hwe na ka na mhwe. Wonim dem de wuremu a. Ma pe di ayo. Father me ba he o chichiri ni ma no umiki dialogue bi. A dialogue no. Eye adwuma na wo kan na me nsent mi nya adwuma. Eye adwuma na nam se Fabi. Ofa na so bank won sam peka krakra ma me. Nse kwache. Bitu kwano. Me nananu enra o mo yenti. Man ko jeja ma ho. Me ma benche say nipa na dame. E wa gege no. Enya sanketo. Jese nipa lai o mbedi so. E be se ufiri ha konkana. Obuwa posome 1 year 6 years no home na so no ojo yo anaso me nia mapa me yenti na me pese me kasa bibiri na makurum ha obi ehu se maben mu amo ben me na pese mu se ampa no wotumi na akwari esro pa si ha no bana se we dia wa yesi kura sha me konko hu de wura di bi ah dabi amada wuro we si ha ya ma konfo wa emre oh ti amanfo pe bebi afa pa nti hu se si no we say no so the time be ba se ko ba the gentity
ebi kan de o na so ahantenti eni akaka bensin bibi akoto e kombe de na bibi akoto kwansi gunsu bibi akoto kwansi gunsu o ma sesa kwansi na nanu ma sesa kwansi ama na ya ankorema o mu hu de o mu de kwansi na o ha na ho keke so oba aseda kasanka seda ye na nanu mu dia Insira kasanka no man kwantenti ami letina siche idima esa kanu de na se de no me gusu ameka no alaji bi bese atabe Allahu akbar de na wakano oba obrem kakra please anya we dey offer watch we anya ba jimilo oh dabi manu ngo abi won pode anya no po bi sa so milo ni pa no bi ni anya watch uye fie nipa ati ase esa na ase meje obra bi ofeni we dey watch we dey milo ni esi chire ni anya benku bi ba sa to ba fe chire ho ati ase Could it be I say view, I swear. Watch it. That's what That's another. We who say, Ampa. So, we will be a Wakaya dear. Ubuha Kisikabai said he is such a chirabuan. Be a chicken na Kahani Jan. Nam so wakaime. Now so who say, Ipaba Kufunidi. A mobi muana. Upia bedidi. A quabino boss, I was Upia bedidi. Men I'm a train, young man, or free hair quan, obey. Patchy. Oh, and you're a little. Aye, Upia bedidi. Ubia bedidi, Ubia bedidi. When I'm a train, young or the bar. Let me share some. Yeah, can't quench. Yes. You say, ye bedroom, my babutum. When you're mentioning in Sabi, and an hour line. Oh, Kana, obey. No, for the master, that's right. Mr. Queen. Yeah, there come. Yeah, Mr. Queen, so no. One last thing, Mr. O. By the years, 2 bottom years and children, and once I won. Oh, look, we have a banana could be funny, member. Hey, watch. And come up on Habusi and Bossa, and I'm soon the passer to Batty. We are canon or 20. Unto Musachi. See, I do proof for your debt. When you prepare. Abama, and I shall bounce and the other see the Matty. You're the best reply. Matty watching. And then me mak dodo ba me nya dodo a ho. Dodo mpa ma mponi. Ene bebe de be. Ene dodo ba me di kama pa. Ah. That's it. Baba Musa. Sister ubu efuya odi tuwe. Efa so bia ni so. De hia ne se obekwa kopa wo macho. Acho pakuru ya na be wo se wo kwa kopa. Kopa wo macho ya dedada ya nya hwe. Oh. Ya ukoba na ubu efu na ato. Koba na ubu efu na ato. Nya hwe na omo hwehwe. Omo kokoo ya na omo hwehwe. Enu ani se wakona wakopa wo macho. Kopa wo macho. Na asem mfa na asem nko. Enye bibia na aye wonya hwe. Eye kokoo ya waje akanta wani ase wotimu ya wonya wadwen se wo de wonfiri mu nko. Nti haya na abetena no ane bone a wo ye. Enti kona kopa wo macho kopa wo macho wa. Enu ani se wo mo de wo japade ama wo. Ne ye koye baabi. Edi baabi yom. Ha? Obade wo shole wo kasha. Chemben. Bonga ni mi makoho, mafa bonga tnashi. Woni mshamu de bonga wakachire mi. Bonga wakachire mi se makofa ajadu mafa keke, maboya tnashi. Ansho obefa me de ndi wabawia no wafama me. Na sha no wakachire mi yekoda. Ha? Waba ha bawia me de mabaya nkashe me boko na mfama de mame. Maba mafa tnashi ya kashashe ya be mafa de kasha boko. No kasha de opekire mi se wokeka wakanhye mkwahia wakire mi se ai me makofa keke wane bonga ba ko de ofre no ajadu waba ansho obefa de ni mame. Wakache mi yekoda. Aha, na sese wo so koye wo de abufuo na koye. Wo da wo wafum wo mo se kokko na atimu no wo mo sikọ.
wafom wo mo enti wo se gye mu na kwa nyama ne se waye boko wo ka kwasi asem kire wo kura eno ne se wo waye boko na wo pa na chew se de be ye odi wo japade be ma waye be firi ha ko na se wo ko ye na wo se kofre wo mo wo ne wo mo beka na se wo kopa wo ma che se bia wo ka se wo ka kwasi asem de wo so ko ka enye e bia na wo no wo ka na se wo no na waye ne bone e na wo ka na asem wo so bu afu awo se wo ba fam wo ye wafum no wo tini kokom wo se solim enti eno ne se wo me pa chew wo de mate fama de ma me na me nko wo ka na ono susu de wa de ama na wo so sole no wa sole afri kokon wa ye twan na ate kokon kokon na ya wo de ha me mpa de wa ma ko ho de ma kan kire nse ya ka hyam ne boko wono na wa fa hyam ko hya wa ka kire me na mabufu me mpa shot wa fa won firi anko ma dwene wonko wonko ma dwene Banga obo hu kwa de mbefa ne fashu. Oga je me yekoda. Mba kire no. Watch it. Aha, watch it. Mentini ma biasi o. Edi be pa na odi aye ya mesa. Ha? Akwensi se de ya mensa jiga ya mi jiga ya enkomo ye di wo fie beduru ho a o tia wo se ma kwansi na ya mensa tuna sima sesa boache de na dia no ja unse me nam we hwe direction me ni kire me koye ma de hia me pa nti ugina me na soma bubu samiani na me ba wo ya mensa no ne mba mfie ho no ya mensa me ye ne den me peja ya mensa ba ho hwe boache de wo ye ne nyo ya mensa wo de ne ba ye no me twan ne ba ko de we ne nyo se wo de akwatro de aduro eti nkrofo je pade enyo we ne do we ne bibi ha me afra himfie asem na wo ka no me afra himfie woni wo ra na ba jira himfie me ne dense wo gina himfie so na wo dina me de beje wo de ka se me mai ne duro wo de beje me bebia be koye ya me se duro no wo chi wo ra sini me se me san wo himfie ni pa ba e wo hu me mobo se bebia me che no fine time ode ma me kura ne swa ni tro na me mo abu amu kakra no e se ye wo ya ina onam krumo won se ma onam krumo o kanyina me matio fi na mbese me fi ena de wo hia me ade ba me mu e ma duro me mu hu e ja be srawo respect yourself and respect yourself wa respect ho a me no be allegation okura na me ka kire wo respect yourself ana okura ka so me ba ko yobi una be je so ma ko yobi duro me se me afro ahemfie me mesama o me mesama o ka de na me Boachi. It is one more nyina. It's more to music. Hwe. I call you a fucking boy. Who don't you say you be free? What is so much you get? Hey, yow. Uji abawe. Owa. Follow me. Munje. Owa. Papa bro. Baboni. Yeah. Bisa unya baba. Sebese wana na nenyo. Na papa we onyem bisa no mame papa si be bisa we se woni hwan na nyem mi dem mi wonyam e mami wura box no woni wana nyem papa me ni apel kra no so ni mi ja ya chentu wanje ena mi de koma srebo se won pe n'anim ahwa ba fia na umu na ntine enyo no na me de koma akwaku se da no ofra me no kra no mamba ntinu enyo no papa manso de ni yemu ye mi gidi se onu de obeji na me ko ni fie ono na yesi oni ho wetu kwan no kra na da no kaya o ma me kwata na me de bra o
Umpana ko tana ba fia. Na da so o wa ko te ko to. Mi o ka be mo so o bo nti me te ko to. Hey. Papa. Hello. Papa. Hello. Iti uti ade na cheche sa, cheche nkrofo free. We don't need free. E o first ke bia so ma fi. Me man nine. Enyo dialogue. Jama me kam dialogue. Jama me kam dialogue. Uli akoma pa o se nyo no a. Ina de koma wan. Srebo, ina so mpo ni ma hwe kura. Asuma, ina de ko wan fi. Uli ko akuo. Ko akuo se enyo no a. Ti yen twen wan. Yen twen ma so atu kwa wa de ebe ono a. Madam pa cho ba da be. Papa, ni mami si enche obepa. Ni mami si enche obepa. Mbo. Timo. Mo ngwa se ba mu di. Me menya me yere wa ha. Mo ye meeting. Mo so ya ha na mo sisie. Ena mo ba points. Ena papa, oya boso. Ena uwo. Ena. Ya sa papa no na wa ko fa ba na bia de. Aya na me ka me nyere mo ku ne. Ena mo ku ba wa de. Papa, Ko anu tu. Oya kurani. Oya assist. Oya kurani. Me bo assist wo chama players no. Wo de de. Okay. Wo se de pa. Kura fo de no kwa na e kama. O kwan. Be tira na ba ni bin kan. Me de kura tete. Ade a wosi ye no uye bimwa. Woji permission bi mo. Akora se oba na beba. Baba mi de. Ati. Musa sumu. Musa. Ajado. Akwaba. Majoso. Awie ya odi ato ami. Kwanso. Kwanso de wanya boko. Boy. Shem we de. Shem bi washishi. Na me hwe se de shem ni wo kono. Wo hye me fa betu nim na wo hu de obeye se obepa ke o mame. Wo hu de obeye. Shem ni nyina wo ne hye ajani mode wa wuno. Maye ne boni de maye no na mpa hye mbe fatu nim na udi menim ne ko na ye ko kana o fa mo pacho. Musa nimo ono wawu oko esie no ya yie nyame dom bibia boni bia nsi akire enu achi abusuan abai se afuo no man kasa ba baje no maye enu hu na se sei ye no waka bepem na ntiase anya adwuma na enu pa ho a adie asem na asie nti a woaye boni nti a wadwa ato obedwa ato amesa me ne abusuan no nkonkoka a wan kasa wuntimi nkonkoka nkyero mo se mofuo ni efiri na ekoro me de mo ade ama mo eno pa ho ade aboni biem anti eno gye se wobetu okwabrane ade adwa ato asimi so e ma me kokopa eno ho che wo ma wo nye no ansa wobekọ se mofuo no me ana me kan ye nso afedie me de mo ade ama mo na no so gye se wobepa me che wo ana ade aboni nko ana wo ho nti a wuntimi nkonkoka Asem wo ho. Di asem. Wa won se je ne mo wa wu no. Wa wu ndie me na makuno. Hey, Musa. Wona hukum ni mo. Asem wo ho, unya bota wonti mi. Wa won se wa ni me manye wudini, manye bidia makunipa. Mambi saw. Shawo ofie na sha obi wa fashikan. Wa fa obekon. Wa fashikan wo be wo na wa show ni sha wa jisikan no. Ade na wo se oba fashikan wo. Anyeji sekan wo nyame aye wadoma mo tima je sekan na. Nyato na otwetwe ya na opa ba bi edito. Na se ye ya utimi gi ye ne de na chese wa hodin betimi no. Wompam no ma no nko. Ai, onfa no musu nko. Wa fashikan be wo wa ku na waje waja ne se wonko. Na wompam no ma no nko, wo san kofa musu asa ba wo. Fa shem de makan wo ho, wa ye panyini. Shem bi wo ho de wa amfa ni wa hu, wa ye hu. Sha na shem ni wo shi. Hu mu asem. Enti dia wo kan na chese e hu mu nsem na wo kan. Sha na maka. Ei, na Musa na hu mu kura de pa na be ya, esese wutimi gi ni pa nkwa afiri ni nsem. Adi asem na si ye, a wuntimi fa ma beto ye nim, nyempanimfo ye nsi nkonwa. Na yan hwe nsiesi asem no na wutimi gi ni pa nkwa afiri ni. Sha na maka she nipa nde wa ba de wa gitasi kan. Wa fashi kan ba wo na waje. Wa fashi kan tu wo no ko ka kire obi se obi fashi kan wo me. Wa ba de magishi kan musu ma fashi kan wo no. Sha na maka.
Musa, utiri more than papa. Utiri more than papa, mensusu sa akora. Edi enko na besia, esese wafugo gura obi a ono ado na fugo. Amfa ama ya me enche. Ono ankasa na akosi ni nkwaye. Abu ni nua. Ahye adua makoko na ba. Ose na ho den kofom, enti baje na ti na dibi no ni bi. Na se mfom so okura ba montam na otimi ku no. Musa, Boy, na otimi ku no. Sham de makana ahye wantihye. Mankofie mankoku no. Sham de bi wa ye honhom wantihye. Na de wa ha me no kora wanye ni modie. Na munimo oba no. Ba bere man de wa frɛ no. Kwame pia. Boy. Wono so ayedai. Sham we. Musa, kwa pia ayedai. Kwa pia so me na makuno. Ayi awurade nyame. Tientina mabahye. Ewurade fa o kana wadi minim ya. Me pachaw. Sa sem we die mitimi ni wanim. Musa se wonye nipa. Ahyem de makana wo hye wo bihade na wahyi. Wo ka hye wanye nipa wanye. Wanim me mai nipa bone. Ade enko na betimi asi am wage nipa nkra afiri ni nsem. Bone be na beye. Betimi ahyew se gene ne kra afiri ni nsem. Se ya ka asem ni nyina wie, se mpata wadie na se ya ka na ntiase ye adwuma. Wo betimi akofa nipa na san ba na. Wo hu de waye. Asem we na memi ni wanim emfa wonko ni mo abusua ho nkonko pa o mo chew. Ni ekopa o mo chew se ukonya na o ma na asesai. Kora mintimi. Asebo de mintimi. Kofa yere nom na mo amunsim pampampa na mo nkofie ho. Ba bia chechira bo ha na yesan no. Mo amukofie ho a de ho bia na mo ne abusua na kwa akoka. Yo abusua fo. Jabana. Onu abusia. Me ha. Mene menso me doma ba ya. Nkura no bone. Mpani se bone kura na. Ikure. Wiase se de mpani kan to ho no se ase ade a chena se anti asem fofora. Yechiri. Ebe kakra ni na Musa. Eye wa kontani mu ne hweso ni. Odi asem bi ba beto manim. Mpani se men komitirim eporo. Asem bi ohon so a ese yete no chiamia no. Asem bi enso oho a yete no ohempon na no. Ode beto manim na asem ne mu oduru. Na ese asem ne mu duru. Ene se de esitie enti no. Na se meto men safra busua nyina. Na mba behia. Mpani se anwum bi aye da ateni wura no. Na ono ankasa beto nanum tuo. E kire busua no. Asem koro de beto manim a enu nti abasiri wate se memisi mintimi nka na ono amra no ono anie nti Musa abusia nyina na ehia no de owo ka bia no fato o manim Ajadu madashi abusia de wo hie mu ha nyina ahyem de mbaka no ahyem nso wo yedew so wonye dew ana ahyem nso wo yaw so wonye yaw ahyem no nkiremu wo ho na wo yesem kasiye ahyem ni nyina won hye agani mu de wafa kokuo no ma mse mafe no owo de agani mu wone ne ba kwa amepia ya owo no aya me mu sha ne mafu Musa eti wo na wo de bia wo kasiye sei erade be wo Musa eti wo na de bi se hu wei erade bra baba Musa, Musa, this is what you went out. I would leave me. Wrote me, sir. Ne amane bomu no okan bibi sai asem na okan no owo nchiremu enti mepese maami abrefi unu aba onka na ntum na onka asem no nensi tiri na afei de obi awo na busua mo wo no mo aka atire no unchiremu a ka asem yi ho ene sei madashi onje shanti wo boban bi she apata se bibi won kapata de pata wo mbu apata bia ni ho a bibia nka na mu apata ne ede yen aban bai ya she bari ya shanti wo ban obu no
wɔsi bibi wɔn ka pata deɛ pata wɔ yɛn ka ne saa yɛsɛ biribi ankɔka papa ɛnyɛ gyerɛdɛ nti deɛ ɔwɔ no fa to aso mate ɔn hyɛ hyɛm deɛ waba no ɔn hyɛ mɛka hyɛ hyɛm deɛ mba kere mu no sɛ wɔyɛ dew sɛ wɔanyɛ dew me wɔn kere mu mbɛfa ma ɔmo saa nkere mu na mbɛfa ma ɔmo no yɛtie maba deɛ me ma nyɛ nipa deɛ ma ayɛ nipa bɔne ma bɛfɛ gya ne mu koko mene ne yɛate sei bɔne wɔ ni hɔ wɔn hyɛ mekɔ hyirim mekɔfa gangamba mehyɛ akɔfa ahyaba agya ne mu wɔ ho meyere gangam to no hyɛ wapɛ no ma ho hyɛ wɔfa meyere gangam wɔ twepena meba fie ambɛka ne yere kora wɔ hɔ wɔ ho wate agya ne mu no wɔ ho hyɛ ma ho hyɛ wɔfa meyere twempena no wɔkɔyɛ duro sɛ wɔbɛkum no wɔfa meyere gangam wɔfa duro no bɛhyɛ baabi dɛ mabɔ kokoo no sɛ mbakɔ deɛ matea so deɛ mbawu mesu ma ho ma wani na mayɛ nneɛma deɛ mayɛ no na duro no wɔhyɛn kɔ na wɔkɔbɔ ne mu no wɔko no nti ne mu deɛ wɔwo no nyɛ sɛ bi a mafa hye kan anaa mamea no wayɛ duro kyia me na me so mayɛ bi tia ne wɔwo na kwadaa no deɛ ɛyɛ wɔfrɛ no ne mu kwadaa no kwame apia deɛ wɔwo no ɔn deɛ mbu no wafu ɔn deɛ menim hyɛ menya deɛ hyɛ ne mu wagye me yere mbaka wɔ so obɛkume na mbufu no maku no kyehye saa nti me yere wa mba fie kwadaa bi fura ne bi deɛ wɔ hɔ no ma ho sɛ wagye gangam nti ahyɛm no wɔyɛ me ya na kwampia no so wɔba hyɛ mankɔ deɛ ɔbɛfa mma police na kyerɛ sɛ metena no wafa ne nhyɛ banku wɔbɔ me so wɔyɛ ya nti na mbufu na kwampia so maku no nyɛ sɛ mahyɛ da anti saa na hyɛ me no abusia keke Jabona. Ono abusia, efunu no nani na abie no. Mo akoma nto yam. Asɛm no minim efira chiri. Na ho bibia. Na Musa. Nya de a menim abusua. Agudi a wadi ye. Ya de be cheno da ya fan chene da eso me no mabusia betrase na kwaya eso ya de na faso opone bona Musa kasaro kasim o sa so se wo yere na obi ni na twem pra na se etimi ye successful de na so ba no atiase etinu die etinu bo nkum ba no be ma na okum be ma na nko ai na so be fa yira ye kum no ai so wa fa me yire wa fa yire anyo yire na man kwa ma no fa no me ba kwa na pia so oyo bo na be sham de wa kanu se makashe wo kura de wate wo ne se obegi o yire na nipa no wo duro no wo se wo beku no wa ye duro no se wo beku na wo se wo hu Musa we are reading the papa it is obi na no ka se mama police atew sebe mpledu asa utrimu fitana se wonya bone bia so be na usuro empene se sebe ya pai ko esi ko made ayira agba koto de enke fa na ho be eti mama police atew no keke me ma ro mensa keke bona ade a me pese Musa eti ase ne se asem we so de abeto manim e ma ne ka me ka kire no ewo no ananim se nya de a me metima tu mi nan e de asenkase ewi abra busia no na mpese me bisa ne se ono akoda ya odwene ho no eya ono na asase wura na fu wura nimo a okun no ene ne bakwa me apia okun wo no se eya asempa ene odi ya wono se obisa busia ne se obi na odidi na enka onia ebeyedei na se wo omodidi wo no a wo ye ye eya asempa nka di gato abeba